Pitro kakamio, minro kakamio. Kakamio mpuku amwasi anansio. Enchaka se nkomo bibiara sabri wani ye de hyemumi ye asantini media so ebraso say ye de dwumade ya to din kenkan me esomo berima kusi anchor studios ye trapan ebopa DKC mesro wo atwaton de bia pese ye bon modero edemaw anasempo wo pese wo so yasene ye dwumade ye mu bia madarama eye na comment section wo menye hu na onu mpanimfo so ede nkita ho na ebo bia betime no wo de aboa anase de enfe betime no de aboma sante na fane to mapa efo ye ndwumade ya to abeta for ten fidie ni so nyina se de wonem no wo Facebook TikTok and afenso YouTuber ni nyina meye asantini media like ye ndwumade shama for sanka bi na kusi obo adom wotumfo menso ye na chiame na ne no ebedi enkomo iwadama kan ho na ye ne na ento adwumade yi eso be da aseme de hye enuma ya somo a pese ye di dwumande no ya to dini se usum brodia sum kwadubi usum brodia du sum kwadubi eya ye nwura opanyini jeje abwaje ena otintim ngoman afi apem ahankon adusian so 1967 that's all here ngoman achepa fie aduonu nkwan akafe na enya fie adusian na sese ko oyenipa okopensha oyenipa kafia edi se ni ko retirement na ko pension eti enwuman eyenguma kasabebuo kasatome niema yamambre nyamanye bebre mu onya abotre tobi momodina to nwuma bi na kenkan na ansuade bebre yo tinana yenwe ne fa bi kan de etoso mienu no yemonifua yo si adi mikaten ke bebo awura ofan di kan ni mu a ofan di kan no enwuman fa di pa miensa ho di ne bi keka ho na nso miensa pa no di akoteme eye opanini fa wo kwan owale ababa wa so no bi na efen ama ahia no omo mienu ewo eye akwasi nkwanta wo msa no ma bi die na nso no nkwanta di ni pa na wo enwuman mu na ofan di kan mu ye bra nkwanta na nka akwasi nkwanta no ko suku na wo ye na bi ne se suku no emwa no ko kakra du nanim kakra so ye se emwa no nti suku no obejai awofo tu no fu bia se nka suku no won ko na ne dachi nti we kire se tete wona wo munim suku ho mfaso nti wo hye won be se nko suku itu no fu bia tu ani mu tu akire enso penso tu ani mu tu akire na amfa wo de bia mfimfini nti na so ja kwara no na de bia do no so che ne beboa to ye se unko school de na obeye wo si wo besunya adwuma nti wo kan ngoma itwa so a okope opanyi bi de na koma no se duo be na besunya se ka adwuma e besunya nti okodi mate se be ya papa yi betima kire no ka nso so ababo mu adanya ani mu kekawa ka sunya kwa wo ko sunya du ba bi na aye ntokwasem ni master na se do benya wo chere ka kra yire awie fufuo wawie fufuo kra se nka wo mra no mewo bi na nka awia ko wonya bi nie no so wo na ko ye nsem bebre ma chi wo mu akọ ho adwato akọpa achew ma ye san fa no se ka no nko so nsuya afenso obi kura ne makura passenger bi e be froka wo kura ne ma so be so ne menu ko ne pa ko ma ha ne kakra boti ma fro na onye ne mo mu ade du be ko nya ko bi dwan atwade ani ade ma ya sample bo ma nya seketwa etu nsuya wo kan mo ma ya ne ma bebre abrapo mo ne ma bi esisie obi okosua adwuma fe woni passenger se de ntokwa ene na mu a mem se kire kura nia ekowie ne se wo ye sa fe de onakora nsua ka ni bi oni mu obi di opapachi na woni no akwafuom wa wo ye adwuma papa dwene hu di sam na wo pa nya ya pa so ha se no papa ko kura papa no susu fidie ma wo ya se so sua sa anya meni nyina dia kana brabo o sua ya kodu ba bi ti ho na sofa ngoma no yam se famba kuni mienu ne die ekosi bebre wo mu a we ye tofa ya kasi ye be nwa ne bebre nti no wa akoto ngoma ni bi e sha se na kinka ba bua wo pa afutu sem abakosem ni ma bebre wo mu a betimi de
so ya bobra okay for not just for fan ba ko enemy no to fan ball na na ko so ball dum to for so ina chia me about the to fan e de amaye no na ya re to fan ball wo de amaye ya tiawa adesuade ban eni tini ye betinya fefrim yo adesuade kakra ewo mu ne se abrabo mu no bu ha ade ewo no se mepe na se chenchina ade ewo na koya benu ba bibia na amwo ko na boss bo eti me de abra akwara na yese school won koro no na wo fu esa wo tu no fu wase nko won koro so kan wase onko a e chai na ni opeso wo yem sabe so se de nya do enye school nko ye wo sikafo atitiri bebre wo yem mamu wo biase afa na nyina enye school bebre na de won edi na so se wo so nko school di a de opesa wo ye no besere se mo ni nko mu bebre wo ho a ye wie school se wo ye ntoa so bio ye pese ye ko sua tirebo ye pese ye ko sua de pam ye pese ye ko sua fitting work ye pese ye ko sua wo de wo ni pa kra pese wo ye no ye mfa so na mmom afutu abede man se de wo so pese wo ye no wani nko na ayiro sua wo sua bia na ampanya me na no so ma nhyira bia wo so se wo di hyira wo afutu sem kakra be ya kan mo me pese metra ko ye ni ya hwesa adwumasua wansua ko ye ku ya eboa ngoma ye gu so kan be gu okay ofe to so mi ensa no e be san dia so na ho na ye be hu say aso lore kanu mpo na wo se wo nsua e kan wo kwa kodo afuo ne ne kan hu ni na oye e ko si ni sen e be sen e san no e dia hyemu dia ne de free ofe to so mi ensa no en eko enwoma no eye wusumbo dia sum kodubi asantene media de bi bia me fa asante samo ebo me asante ma etime etumpon eye nkasa ye twene de me ntade hyem adesua de me nyina me asantene media na benya ne nyina e de free enti kan ya ho Facebook, YouTube, TikTok edi no me asantene media like shema for France and can be a jump in for comment section you can subscribe in page no YouTube, Facebook and TikTok na wa follow wa oje bre share yen so aseda kase enko enfama papa anana nso ye dance papa yakopon inshallah papa crew no so medamase me a me di dwumade ho chia me ama me dey so ti na da me asantene media yeso no asantene